Yɛda mo nyinaa sɛ da mo ka ye ho ne nananom nsɛm besom mo. Edi kan aka sɛ wi akɛse bo asantema mu nti no. Yafade ne tuntum ebebe mu. Na ne yatena se ayeba besua ne nakonedu yadom ho ade kakra. Ye hwa asantehema hodo mama bedi ade. Ebi mu ka sɛ nanakonedu yadom. Enkwa na ye wasantehema waba bedi ade mfin wotwe. Ye behwe sɛ eye no kore. Na senso ne sitie. Ɛna afei nso so yate sɛ bi ka sɛ na asantehema sɛbi ɔno nkwa na ya asantehema obedi ade no atra mfie de wotwe. Ye wo mo mbedi ade no nso mfie ekonanimu ana. Ɛna ye wa baaya sɛbi wo ne chimamu a waba bedi ade sɛ asantehema ada. Ana sɛ sɛ na hyehye no ɛda nyakokusia mu akonya kese no so ɛho. Na de sese yehu abakɔsɛmu ana sɛ amanemu no aye nim sɛ be mani ho a ana sɛ yewra ni ho a aye mampo hene ne hwe akire sese a asantehema ni ho no mo no na ahema ni ho no aye mampo hema ne hwe akire ana sɛ ye wo won wa wo hwe akire aye bogyamu asɛm ana ya na yetate sɛ na ahema tikum so ne nkonso wo mo ye ho anom na adwumaso ben ɛna omudi edema aye sɛ be akonya kɛse no Ada wahene eda sɛ bi chiame bɛse asanteman no yete sɛ anase yesua sɛ jasefo ene abusua ene na ahematikum so ne ene nkonso ne kɔse sɛ bi yewura ansa na yewura eba bɛse asanteman adenti ne tesa ye ka jase a omo ye ho anom de sɛ ye hu ne nyina no yatena sɛ ye baba besua ho ade medi ede maame Fozia tineye ne teacher Kantanka a woye monarchical historian and pedagogist ne na betena se a e baba besua ade na ahema enya mfie sen onya mfie aduokono enwotwe ne maame a se bi obedi na ade enso so enya mfie esen kan ho ne na ye ho mra ye ba na ye de adesua no e de baba besom medin no e ye maame Fozia ofa Memoa tenasio. Mejo sebru. Ana meda hasenso. Enyo se branu sa. Enso da wonya bread mame. Eda se pa. Ofa beach yekase ya abui. Ase amane ekwan so na se ekwan abie se wose yusua na ahema na afenso. Asante hema no so eho abakosem. Na ebesua so na se mama wo hode a. Na ekamia esasa adesua me mpese menya ne yie. Eno nti na amame aba wo hoi didi kana ye hwe asantehema akonya no a eho abakosam kakra ene se yo se oka ohima akonya edi se oka amanyene abrempon na di krofo nkonya sana ahema no so ya chiche mu afa na ade bia ya desua efa ahensem ho bia no ya de hyesem ya busuasem ndi mpempi no o kan de na o kan se o kan jabi na de o woni unim ye se de o kan onim ne sa pepepe na oka timpempi no kakra bi na yeka mpempi no ngise busa na se onim ana oka yeah enti na over me hwe ya to se na ahema na kwanto tenten no eji na wotwe de wi a se bi obedampem ama amane e wo se ye no so ya ye de aka ho na ya na se na ahema na sa ahema akwa ya na ahema asantehema owo dom eka no ho ana se asantema nyina ahema nyina hye na se okwa na mane mu no ete se de be me kona yeja no kwan na ana de bi se ahema wo juma omodie ene se eja omo kwan faso ja omo kwan ene se omo bakra no a kwan faso eyi wo hema ne kwan faso yi wo hene ense
en sechire se ahemfode no wonum ohima no be odi etu dwa se adehye no wa ope besre akonwa no ko dwa toa ko si ohene odi muso say amai o mai na konwa wo kwa amai na ho say obrempa konwa wo kwa amai na ho wo kwa amai na ho nti eno na omo na bidi wani ma mo akosere akonwa na wiwia wo sai a kire wo manfo na wo manfo edi wa ba o sante no no be sai kire wo no so abe kan sante ma ho ahema nkonwa ne nyina bia ni wa yekosere bia ni wa yesaye ahema de abusuan ne nyina na ona ne dia ona sidi naso na nsaye nso eye asrafo nhihye ahema nso ni msanye omo na omudi yakwani omo emma ni omo nananam ni omo nuanam ye mema no na ye sade nti omo no de ekon adwuma nhihye nti no mo sai no oyema de fie abada yesem na woye nti nsaye bia ni onne hwefi sa so na wode ti ho kopim se bakra okay na bako nsa menchire na ko nsa menchire nso ayehu se mema na de no sebe yesai omo anhemfo no asai kire omo se nka yi ekoa no ena nke ba ne se ya nka ye nhwe ma onko nka nipa no a nam osoma ye hwere wo nkwa no ono nko ba bi o hye bia e be kwa kope no na ye de na sie wo ma no de no entesa okay ma no ne di omo ye edija enipa bi a wo firi mu kwan bia na nananum beye ene ahema ne ahemfo beye de agya okwan anaje se nema amane kwan so kwan fa so sebi eja ohema kwan no sa kwan no ono mbefa so de agya na ahema kwan injina se ahema no mu no omunku swai nkyere na ahema te se de ya na bema ahemfo no ku swai kyere no no ohema nsai nti nyese bia wo firi mu nti no na ye bi swai se wo ba ye nsai a aleti na wo kwa na yego saye ense ye yiwu kire ndi ohema no de na de ohena oteso enna onne na busuafo ya ohema no firi mu badwendwena ho adwene ho na ebeto oswa na to na aswa na ohena ayu de wa kire okay amanfo samo ohema ni nti ngongo yese yakopre bi ohema de ntesa mema na de ene tesa okay na ofa mienhwe na se amani mu no asante memu no se bi se yewra eni ho no se bi wotia ne na echi a mampon na amani mu wo hwe kire na ahema se bi wakrakwe amani mu no mampon hema ne behwe akire anasa sen yo mampon hema de sede mampon yene ena osantini ni wa ono sa nso na mampon so etie mampon hema nso de sa ohema ni wa ana ohema ne ma bi ese so ye masanteman na ohema osantin hema nkwa o mampon hema ene sinanai nyina ye hunu no ma bi de sisi ama tena ma fifth anniversary ni se mampon hema ne koja na mo koye donation ne mom eduru se ohema afiri mu de a sa ayi okusi anan no nye ono no osi anan eduru emra ohema afiri mu de a ohema no anuanom
na busuafo mogya mu asem eyie de obi anim se mogya mu asem okay mema na de no de soja sem ende sen ekumunti ndi no enya busuasem ndi bo hunse abusuafo ahodo a o mafrafra ena ye feku okay enti say first in command ni ho a commander ni ho a was ye nya ne second in command na mo man de ne ye fisem ni ye fisem se ewuo ba se ayi ohima akona kura mambohima ena otoso mienu sande ma ni ho a nanso enye mre wi mu a mra ofiri mu pede a ene ohima nuanam kokofu kanya ase mu no mu di mu tintimai okay esanso aye obandi bukofi ho kra no a ahema fi ho mu na abakwakoto om se mu no mti ho a no pa anwumre eda ho nyina na ya no mu ho nso a eboa ho nso wabusu anamu bia na mo mienu na di mu tintimai okay omo bu abusu anum bi na kibitime hu ba kwa na mienu bi yo ai mampontin ka ho ai ne maamenom nsuta ai akokofe okay wo mu nsuka ana adubiase jo nti wo mu no kwa obohu sa nkrofo nyina o mu na ade ni si wo mu na yense bia yekoto so moto wanye so moto hokwa dabi na emumu no ye wo busu mu na ade na si jo nti busu asem eduru se ohema afiri mu a eno nso nkyere se enye mampohema na ye ohim osande hema ni wa ono eno de obi ati ase ye ka se boja mu asem se ohima dane ato ohima dane to a ho nhihye no de boja mu mampohema ka ama hema ne ho ene onmo a omo ya hema nyina duma bia so mde bi ombedi na emom de oti paso de osande ma abusua okay tinasi ye ka boja mu dia kukufu ni wo mo wabo mu din na amane mu nzo so dia wode mampon so onso so dia onso ebeye okay ena de to so bi nso na no joda no ye se amane kwa so no jasefo ene na ahimatikum so ene nkonso ene omudi kan ene ebusan di kan kwose wo hene ansa na sebe chiame ebeta na anim onyamu a o se asanteman ade internet sa yo na hima jase ono kra no enfreni jase hima enfreni jase hene na sentia ye freni jase hene sedi ntia ye fre o hene chiame so hene yere no nanso wonye oba no sa ye kasakwa jo yo ndi o mombese kokofu ene Kenyas kokofu ana kwabre Kenyas ene ndi kwabre Kenyas de na ne hene wo ho enti obai enti omu ene ohema kotim so ne nkonso omu no bese wo hene ansa na ohene ede koto asante mu okay na yeka kotim so ne nkonso a eti se omu gina ho ma benkum ne nifa enti kotim so no benkum ya ahemfo bese du omu no ahema kotim so ne nkonso omu nyina sa edu ebrudu ya omu wo benkum ena nkonso ye nifa enti nkonso no ye nifa no ehososo ahemfo ne ahema ohene bia na ahema amonso bese ebrudu na omonso edom nifa no de said ye oba amanhene no mu a
nifa no mambohene na daano na benkum no so asumnya na daano saa nso na ha nso na ahemade no nso so oti tikum so na say na ahema benkum ne nifa o mu na ye bo mu din se ombese ye no na ye katikum so ne nkonso a wa kire mu say na ahema nifa ne benkum tikum so why na ye kotim so why na ye fakutre anaso wada wana no nifa no nkonson hene da no na hima nkonson hene na oba benkum du asedi hene ono nso yukuro okay sedi nso yukuro na nkonson nso yukuro ne he nkonson de ono wukuro na emu ono ye nkonson hene okay jo ena we no ye hwe na na kunadu ya domoto so miensa odi mfie enwotwe mfie nwotwe ewo nyakokusia mu akwanya no so ni mfie no ye wasante hima a onso bedi ade a onu so nya mfie nwotwe anase wanya mfie nwotwe ewo ho ewo so yo obia obae bedi sante hima bia se efimfie be nwotwe obi nya mfie nwotwe yo nya kese mfie aduana baako na enwotwe ne de bi asida nye na kwadu ya domo to so mi ansankwa na onya mfie nwotwe de bi ohima ya dufie ya ono no to asante hima no nson otoso ono nya mfie nwotwe de odi kan nya kon kusiamwa ono nana nya kon kusiamwa ono nya mfie aduanu baako ni otoso nan nana kunadu ya do modi kan ono na onya mfie aduana baako nana ya dufie na nya enwotwe oni nya nwotwe se de na kunadu ya dum nya he ni otoso du nana ya echa ono nso nya mfie aduasanson ewa konwa na so ni otoso du baako kondu ya do motoso mienu onso nya mfie aduonu nwotwe okay ni etutu sisi de otoso du miensa na fie kobi se wampem ensa na kunadu ya do maame akasa ono nya mfie aduasan nkono na kwadu ya do mo a otoso miensa ono nso nya mfie nwotwe jo ono na asoma aba ye kana se yo na se mfie nwotwe na yedika anya bida nye na kunadu ya do dikan nye se bia na wanyine oyi anyine dodo anti na onya nwotwe pe enumpo na me ba so anti sa yo ebise ba mama no mukra no a obi nya adaduanan onso kwa nusa no di be aduonu ne kakra ono nusa nso amonote na aduane nso te enti onu nya adaduanan obi so enya afi obi nya mfie mienu emema no mu no nti yehwemu ama no na omochepa me ehira wo no mema no nya me ehira wo nso kwa fufuro so nti ema no tumi ne ana no odine nti ema no edie omu enkontem sede mema no eza ya adwuma na egu mema no so ya na eso na wo family hwe nana kunadu ya dom ebedi ade na na watra mfie du woche ye wona hema asante hema omusu bedi ade no mu mfie nso ko omanum saa bi wo ho ebi wo ho na sede ya na nananom nsam nyina afiri omutirimu na eba no anjera ngobusa onhuno na emom de yenye behunu ye ne de nche se wofa oyima nana afie ko bi se wampema ono de yehu se no ono nso adibe aduoson ne akire na se wo hwe ni fie no ono be odi ade mfie aduasan kono o free mu no wadi mfie oha eni du baako
na se wadi wo ha ne du ba ko dia na se tete afiri mu a na se obedi ade no o mfie di oso mienu di no no so wo di oso mienu ena ono ne ba ene bi di na de ne ba obedi na de ne na akwa du yi adomoto so miensa nje se wo hwe ne maame ne ba mpo a na ne ba ne sesa ne maame no nde wodi edi o twe ne akire nje wo fa me hwo se ye ka na se adentina eya na eye akonya kesi emma no ase ya tese anase ya tene beebi se gisa wo ba se bi watwa bra ena se bi eya akonya kesi no emma adwa no ye de emma wo eye sanete na ye sanete so adenti ene tesa yo eye asante sam nyina eye honhom ene honam mu asem enti nema bi wo ha ya honhom mu ene yede hyehye okay na enyina yeti asese ene mafu asore kura no eduru ba bia yemfa bra enko asore enkremo mu kura no o bremu a onya asore ja asore sa so onchire komuso asante nhihye no nkunyasem nyina ya honhom asem sa okay enti no oba ona ohwefie ona no mani nyina gina wo so eduru ba bi kura na wo nkunwadam nkunwadam nso ye honhom asem ena honhom asem so yemfa bra mata enti nye nanu ya sabe amahima ne abrempon hima binum fang mabawa edi omu edi ahema enkana ni nyina na santimamo de ejise na niefie de na niefie otwabra na omu nyina ye no abatra amane ne amamre ede nkoda na se mabawa a omu eguso ebu omu nsa edi ahene enso obedu asante hema de mu a eho de da bia na eho na yesuan bibi firi nti ya amane ne amamre no eho de ye ntotonase to omu da sukurum se de sitie na nti gise omu yi ohema yi ne niefi ntofa boka se bibi beba yebenya na ahema sante hema sebi oya baaya te se de yehu amahema no ne ahema no ma yehu se maya ewo mu yo amra de enya maaye de entimi ngase ebeba ena bibia nso timisi yo evi se emra no nananom amane ne amamra o ma hihye gu ho no o mo atimi duru baabi ema o mo gina o mo tumi so esesa no kusi se o mbe gina o mo tumi so asesa no de wo mu ane o mu yo tina hesa na ahema de na sante de ne se de emuduru sitie no enim ho adwuma tie ne ntina na ya na ekonsa na ofansem bi nso amane mu no se wohene ekrakwa na se wohema akrakwa ye wo ho kwan se yebusa se enkwada se no gya won akire se o busa o ntimi ehunu kire se osande yene ewo ekua ofre no ahene nana ti busa se na osande yene na ahene nana na mayesa ya obehunu enna ohene ma hwese esirim nyina akura o se ne ma ya edaho se ne ma ndi sai nyimfo mo wosirimu no a o mo ya ne ma no ne o mo ne nana no ne ade nyina na de beka won mo na masante ha ene aka mamu a o mo nso ye ahene ma obetumi abodin ohunu saa na obedu ohema afamu nso a saa na che yempa pa mu ngase oba we ma eyesei ndi wo mo na ye ni nuanom wo mo na ye ne ma wo mo na yesei enka ni yie mu a eye
aka amamrem ni titiriw asante amamrem no yenhia obi kura musanse wa wo sai se do mbuza sene se de no mesai ebi se ye swane nyina no wakwa bonten no kura no a wako obi akobo no na odi sumu ba no so beto if your man na odwane ko o maame wo ha obepam obeka se obebo ni nuanom bidin se akosue kan ko maame o maam o ba na yakobo no na sa akosua na maame bondi no wababo so no odi wachi akọ kwama se de wo no enti yete no yenim se we bani asa kan na nya wo ni yem enti ene no angrofo ehia wo mu so mbusebusa sansam no san titie mu enti ohene na ohema titiriu de yemusa amani mu ni yenkakra ne yemusa mpo ne yemusa no wo dada sitra mu mpo na owie ohene na ohema so tina se obi aye ne ba nso we amansa nyina na enti ne yemusa ho nsem de ya kire mu na wofa we de mame fa we kakra ntwam Savior Church of Ghana omo beye na watwe da no omo bai say omo beye asori kakra e de ema na hema enze ehonum na hema eso ehoso nsem kakra se baby obi sum de and Savior Church no say me hwehwe mu no menya ne nte say omo didin no mo de sukuu no to na hema no enamoso ena sabi ohene te ho asem a nam so ma do ya kase ohene kwaye ma won so omunsaga yo so we de ya meka masem ena ohene ma asem ne me bana me jara bi wuramu ohene ma asem so de ka de a ne omni se sukuu no fiase se Savior Church Savior International School ena nkomodidi mu a ya meka ho bi eko wie se ene samre kura na hema meye ohema no akwasore no be mfie aduanan nti no ofata se beda ne school ni din e de ato no ampa omogitum ana omokom kuhia omko nhyiamu no nso obia nka se dabi nhyiamu no omko no osiam se adwena abani ehwa ne mrika omunyina gitum de omogitum no ana school no beye na kwadu Savior International School and this is school ni di no school no abona ayi asore na bona baso e di school no ashene munyam so say this and ayi Savior for asore no akwa bepem kosi se otwa na ni hwe ban nanso oya sante hima ana oya sante hina de a opew ompew asore bi da ho a eka wo asore a wokọ ndi wasore a okọ bia no Anglican asore nso so eye oman na asore ya no so bekọ aka ho ndi okọ ne Savior nyina na Anglican so de eno nso eka ho ebi se no ena ye baby ange beka se state asore okay ndi ohima bia osande hima bia eko Anglican ena se obibi nso ana okodada eno nso ya de aka ho o sante hini bia nso o asore ya okodada o be sante hini pa o Anglican na se Anglican da konya no jo sa na ti wo mampo jo o nso Anglican sa jo o fa we de media no betwem no fa na na hima asante hima ba konfo nyina eda so yi tuntumi a wafura wode ntoma agu no komui wo ya asante hima ben yo no ye sante hima nana afiekobi nana afiekobi no ono wo nana kakari sante hene otumfo kakari ono wo sante hene mensa bonsu ono wo sante hima ye cha
ya ono so be wo sante hene prempe a odi kan endi sa na afieko bi no ono ni mfoni ni yebi mfoni ni yo na sana na kufika karido call sagranti no ai ena do obedi na ade no mensa bonsu omunyi na ama hamini jo na asante hema wone nana prempe eto he eye hwan yo ono nso ye nana ye cha ba nana afieko bi nana nana ye cha no wo edumiensa ono omoko Seychelles no sa wankobi endi omono ko Seychelles no ba no e ma amne firi mu no mo de ono eye sante yema nene nana ye cheni de binye na ye chani ono e de afieko bi ono de e friend say ko du ya do moto so mienu na ne fie din de e ode ya dusa yo enjana sana na ye cha ko Seychelles no wa ama Debbie, ono de wamba. Okay. Ndi na chino na nana prempe fi Seychelles bae no. Ohema no hono no. Eso ono ni nua. Ono ni nua. Ni nua kuma ndi ono na na otoso dumiensa. Jo. Ena ahema enan pictures na me de ato do di kan no. Eye hwan. Weso so na prempe to hona na. Ono na prempenzi ono ne kwadu ya do moto so mienu okay ena enfoni na to so mienu no nso ono nso yomudi secondary school ato no ewo Crowfrom hall se wenya ko ono nana se wenya ko okay ono no eji ona samre no ne Sandino Puguare, idi akonwa bomu no ono koye ena fia kubi se wampem otoso mienu bae okay na zana fia kubi se wampem na toso miensa no sana na kunedu ya adoma ba ase mienu ni de mehu ne ntam o fada me no betina se bia adesua yesua no eya na ebroso inde ze ne wo fa adesua yesua yehu se ahema na ekrakwa yensuan kire mo te se de yensuan kire mema no na so mo de na nya akon na de wo se yehu fa wo mo hu nyina na na se de yehu ye na ofanya kopon koso anyo kese yes na da ye koso abra wo nche na emesua de ofanya de nkomo ni nyina eba na wie ye no na wo twede de mu aso anesa ekwa kopem eye doti ye mu no so wa asantene na so wa santememu a edie ne sese wo ye ansana na wodwede ne duru ansana doti ye no mpo ebraso santema nyina na nya yi santema nso nya na ga na nya sa enti asante sam nso de ekwakyiri enti utimu se wiase kura nya sa enti ade bi atesa no ade sebe wo se obi na afiri mu de enso de Ghana din ko akyiri esa ko akyiri enti ade Ghana din nam no de yesa Ghana ni bia aboa no ne ade ebe mi ahunu se asem a eda ho no ahomte no ene sebe tuntum a yebeye enti tembia no tuntum akyire mra ye wo mu se agyan ni giem nti tuntum no de ni chitru se wo ben fikisia na se ahemfie bia ene na ka hu se e twa adwena ba so se tuntum jo o fa yebeda se pa o fa wa asma de bi twa to de amaye satie ne se nsam ke kan ya na koso wa bra yenim ne ye kan na se hwe ni ye asem bia o kan fa na nanom nkonwa ho ahema ne ahemfo ho no ese o hwe se onim ne yie ansa na watra radio so aka hwe se akwanya aba ebi wo kura wo ngosere kwan ho nanso utimu se akwanya na aba ena wo ka ebi wo so agye se okosere kwan ansa na watimi aka
enti ema oka ne titru asante ho asemo a na ntubase ehia pa o so opimu ne afeyiye ndi yenum se no ye ka otimu se ya yiri ansa na etimi aka ma meti ase obi am peso obekọ akoto asemu se da bia wosom oni madekode a ebusa okra se na ho anasoma o se yese ya wa ho po bepo nti ya social media for na yi omunsua se nye bibia na yeka ye kan na ye jebi patche eda se pa ene se de da ya na yehia teacher kantanka eya adusua foforo ne de yehu ne ntino ene so ya sade adusua foforo de baba som megidi se de wusu asua no edoso mesum asua pa otwede mponyankopon ya adoma ye bese hia na ye de adusua foforo ede abremu to so wo nsem bisa bi na wo bibia apese se bi edi hu nkomo a yeso ya na da ba to comment section honum de amaye na ye be ne sa pepempe so ede amaye ho se yesom nananom ye ho se yesom asante ho se yesom Ghana ntina ade ye fa ya mamre ne amane ho ne ye bakosem ho no eno ne yetena sia eya na ye de ebesom ofa medase pa yo mesum das medi ede ma me fozi otwede mponyankopon ya adoma ye be hia makramo